Anyway, mami mo akwaba emfama dwumadi a wato ne din na menim so. Ene aha ebeyire pa. Se amanfo niema kam na oniema kam so a ya na opede obehyo. Enti enen koma yebedi ewo na menim so no. Asem kese asem chenchirinche pa. Ene mitia yeye nsa aka lawyer wa ha. Ene yebedo suko won komo bi ehiamu. Na ebre no so a bacho meso mebi ahoma no e de amane pade mebi ahoma no ntem because amanfo ne makokam. Amanfo ne makokam. Ti se bi no a ndi omtrai a next month ye je adwa no. Ni edi akwasi ampofoje kontonchi de hye no no santimampon ena ofre wanya ne ba bi kona nso mpanyin se ketrema hoi no empro memo akwaba dwumadie no live on Facebook Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ena YouTube no nso Sompa TV mesro o subscribe o like ya no wa share na unia nso atimi ahwebi o comments no fabra ye beto ye boase ne akenkan no kama de amawo anwumrei hye nso dwumadie mu no ye wo suahunu ewom na suahunu no ye bo suahunu na che se enye obia na otene nka se akosia ajewa kode bepiesie no ene nso akosia abetrase ye bedin enkomo ene me guest no lawyer honorable George Opon ene lawyer abetrase lawyer memo akwaba meda mejoso uni anati say dominanti me adome ene wedding komo because ni mani bi o ho a yenim na yenim na ene nyame do abetra he me twe abo so kakra na me nuanom a etie me no na omunso atie e de abobra ndi lawyer me da asese me to nsafre waba so me da asese okay akosia for minko akosia ho akosia tough na ti say me ho den pa bibia dana kwan mu bibia de demudi okay so me kan otimase oh yes okay mate so kasameti ai irura me pa na o papa kasa no wantie dia na chese se wa unim so ba me da se wa hye manimunyam me da se wa hye manimunyam ehia o baba no tie wasem a na wo ho ato nti ne wo sheda na adan se wo de lawyer aba no adan ne me kwotwe pen ne paper tena ho atwo sa oh yes okay se wi ase de adesua de ensua wie me da se ono so to saro bia wa bia o te woro bia wa bia o te wo saro ho nyame o sheda che ne nim di ankasa akosia na minim dwumadie mu no ana kwasam ni se dwumadi a ya fa ne suahunu amanfo adwene wo akire pa titru Dr. Franka Waje ono kwa de so obenya yankenkan no don hwere ba akonam se hwe we bunu tot edi akosia anwumre no me ni mahwefo ne matifo aye krado yitio I was on for yensa makwa babiem she hunu bre na adresi o ehye na menim dwumadi nim wei eyo brego nwuma na hye nso se obrego nwuma no esia nyame yadom ade de ba no echi kuri enti efri nyame yadom a adwuwa dade kro no ade ye be hye nwoma foforase na ya kenkan dia mamo eno so de wantie bia no ayo ho nyame yadom ochina ye bete ho kakra bi dia kire mo na afedwuada yabo mu enchirimu na yanka ka ye ho biem de enu ada ko so embanyefo se wiasim so antie hoyi ene won mati kopo sesia koda kojo mabere asema kwatia kanikom wantie futu amameka sei koto se won kodam emfihia no ennum wonyemponkodwuma fanka ho na wo maame ya breyie sai ena asem no beje no de afa anyambia wo bra no wo kwakobo ne se wabuom kodwuma bre nso efiase a wo koyi edine be akowie sei ene ye ba behwe ni nyina na fe ya hwede nyame ya dom a wochina enso eda ye nim ti nani china de ne de bishafo jai wontie bia na wayo ho eyo bregu nguma yenkenkan na de no nso yi enti wabra court ni buaye se yemfa kodwuma bre engoto afiase mfinhia enum no
nyame no kwasem ni ne maame ya abrayie odi yaw pii ewonimu se bra wo dro wa bra wa akodan hu no wantumi anya so mfaso nti wodi suni arewo ese tutene ekofa hyen a wode ko ahafu abom na wa bra koduru ye no nyame anim nie no wonya kora nko beje ne krade afiri nsem so ena madofo bia na wo ho nti no wantumi anya ne saa osunya bese na wotwe ekeke ko na wotwe mienu so de na ya brayie wodi esu ani muada ena na de tie osunya wono a wonidi wonum nsuo wonya hwe areho nko a ena no wodi enam saya so krampoma omofo bia wo ben no betu ne fo e kire se enyo no nko a ena areho ti se ye bia to no na se wo hwemu pa no a ewiasem bibi sia e wodi nti esie ebia na ye ne nkrabea se ba ne saa de ode kra firi ni wiase anase ne nyankopon hono no nti wanyi ntum daache nsakra ye beba na wiase mframa wo hoyi babie pe ne bofa enye de ni pape nti won mutu ni fu bia senka ya braye betumi asesa na waje adwendwene ene apenisi a wosi nso nyina no okwa enam se na kodwo mabre aye ne bakuru nti no na wontimi nya kodwo ho adwendwene ena ne kunu ano ne tie eye kwa metwia nso so ena ke hu ye nko betumi akyekere ne renso be ma na akuri nti aka ono nko ankonam ni suo na woso watie ya bra yesu ya emedru no ebi mpo no yare akobɔ no na wo hwemu asa yade no na nhyedanye yade a ye beka ne se ano odin bia enti obi o beba ho aba behwe ya bra ye bia no asem a wo ka ne se won kyekere ne re na won kana komanto ne yam na fe won sori mfiri keta woda so sanse adwendwene bebrebe na wo dwendwene no eno na akwa kofa yade de abeto no so sanse wonidi wonum nsuo nti se woto sa adwendwene nyina to gu a obesa sori asinda de mu biem kamia ese de nkrofo kan nyina no wanfa anya asem emekuduru bebi no na ya braye ya de mu ya ye din ogefo na hwan won mo pemso bia eye ndom betumi aye ne bia na nso okwa owo krade a enkwontumi nye ya braye so adane ato sese wati kwa metwia e wa samado Sompa 93.1 kwa metwia ya asemu anka woma ya braye mpontina fahia kobonwene ne ho na eni nananom mponya amamre ne amane enehwe akwantuo na won mutuye no bebe edi won makoduru kwa metwia wu ya braye nso afirim won mo bakora won mo wo no no eye kodwo mabre ena won so woda fiase a okotwa mfie numi enti asem no be yare hosem na mpanyefo ka asem bi se ewiase babia wuwa da kora nya areho se nipa wuwa mano meka sei ahafo abuo mu a ya braye tie no wonimo bia womunim ni nchi babia wo fire na amu no krampo no a eda ho no won matabiri ede akoba bia fire enti ekokọ yare hosem ede ma no ena meka sei ya braye abuo mu a no otie no wode ne ho gigyae eye bia na okobi kire wante se nhyiamude bi koso okọ nananoma bodwa wokọ ewom se no oni bidie nanso no otu anamon eye biribi de boa enti emakromafo no yese se wonu hunu ba bia ya braye firi ye wode betena abuo mu a eni kwa se wonu to amuna jeje mu ewo so mpene korabre na dache ne bakodwo mabre ba wonu matimi akokire ne baabi potia wonu kora wo maame enti wonu ye ne sa e kata na chi kura ya chese bibia koda di meka sai na koda e friend se kodwo mabre nso afiase ho ene na ebre pa ene anya agoro
na kwadwa afiase a no oda no na asɛm baako ne adwendwene a ne wɔdwene nyinaa no ɛyɛ woni na berewa yɛ abrɛ yie na kwadwa nim sɛ yɛ abrɛ yie afirim nti wɔda sɔre anopa na wɔkae yawo a na ɔmaame fam ateti ahodoɔ no ɔnammuo mpo bere a ɔpapa Kwame Tua ɛhyɛ aseɛ de nsa ɛsii n'ani soɔ ɛnom yaa ma papa no firi mu no a na kyɛ sɛ agya ne su osu yaa kaakae ɛberɛ a ɔmaame hyɛ asɛ sɛ wɔtɔn bese na wɔde ahwɛ ne sukuu ama mpo ɛkuduru baabi sɛ kwadwo mabrɛ anya adekyerɛ mu kwan ɔmaame bɛsia no watɔn ho sika wɔtɛbere de ma no sɛ wɔmfa nkɔbɔ bra no daakye si ne yi a wɔno so aba abɛfa maame no de no akɔ akɔtena kuro kɛseɛ mu no saa nneɔma no nyinaa kwadwo hyɛ aseɛ sɛ wɔkakae na kyɛ sɛ nneɔma ɛyɛ aka akyi mehu yɛ anka na aka akyi di ama no nti asɛm baako a ɛfiri kwadwo mabrɛ ɛnum baa yɛa no sɛ mayɛ mfomsoɔ sɛ paa sɛ na menim sɛ afutua maame de atu me nyinaa no na mentie ɛna nkasɛi na ɛbɛwie mi a kama ha me ho mpo na menim ne hwɛ baabi yɛde kwabrane aba bɛwie nti kwadwo di awerɛho a ɛma ada koro bi ɔsɔfoɔ bi a ɔba n'aduafie hɔ ɛne wɔnom bɛyɛ asɔre bɔ mpayɛ ma wɔnom mu taa kɔ n'aduafie koraa de wɔn bɛka kyerɛ sɛ wokɔ n'aduafie a ana wɔnom taa wɔ asɔfoɔ bi a ɛte sɛ yie ebi mu nso koraa mpo yɛ wɔnom mu wɔ n'aduafie hɔ no a yɛwɔ bi mu a wɔn to nnwom nyamenwom ebi mu yɛ wɔn mu ankasa ho asɔfoɔ na wɔn wɔ hɔ yɛ akyɛ sɛ duru kwasi ada wɔn yi asɔre te sɛ deɛ yɛ ɛwɔ fie no yɛ no a nti papa no ɛkɔɛ ɛne wɔn kɔbɔ mpaeɛ kyɛ nyame asɛm ɛna wɔhu kwadwo mabrɛ ɛhyɛ asɛ sɛ wɔne ne di kwadwo abrabɔ mu nkɔmmɔ ɛhɔ na kwadwo ba bɛyi atom nneɛma ahodoɔ maame keka kyerɛ no yɛ a wɔamfa nyɛ adwuma nnɛ abrabɔ de no akɔ wie sei nti sɔfoɔ no hyɛ asɛ sɛ wɔtu no fo na ɛnam sɛ n'asɔfoɔ no nim deɛ asi wɔ fie na nyame yɛyi akyerɛ no nti no wɔammɔ so ankyerɛ kwadwo na mmom ɔde yɛ afutuo akyerɛ kwadwo sɛ wɔmmɔ mpayɛ na nyame mfa no ntwa mfie no mu no na wɔkɔduru fie a deɛ wɔbɛhu biara no wɔmfa nyɛ adesua deɛ sane sɛ wiase mu asɛm to a ɛna sɛ bio wosua nyansa firi mu ɛyɛ obrɛguo nwoma na menim so nie sua ho no sɛ kwadwo mabrɛ wabɛka nsensɛmu ɛnso onim sɛ ɔmaame afirim asɛm no akɔakɔyɛ asɛm sɛ bɛ adomdom yɛ na wɔkyena yɛbɛhwɛ deɛ bɛsi akyiri tɔfɛ ahosia mede asi meda ase nyankopɔn nhyira wo yɛkɔ so akae amanfoɔ sɛ yɛdwumadi a yɛdi ɛwɔ sompa no nyankopɔn yɛ adom a next week nso yɛbɛsan akeka yɛn ho ɔkyena yɛne ɔfa adagya aten ne bɛhyia ɛwɔ ha na yɛn nkɔmmɔ no ahyɛseɛ ne sɛ owura way back yɛte ne din ɔfayaw asubɔnten a ɛba aka news a Ghana ha peace hwan baabiaa no ɛnɛ yɛne yɛdi ho mfasoɔ bebrebe no ɔno ɛna yɛfa pem obi koraa adwene ne sɛ ɔnte ne nka no ɔni wiase ɔwɔ hɔ eti sompafoɔ se ne berɛ a wabrɛ no yɛpɛ sɛ yɛn yɛkɔsom no eti mefa sa akɔnya wei so na mato nsa frɛ obi a ɔkae ɔfayɛ asubɔnten frɛ ɔkyena kɔ no yɛbɛdi nkɔmmɔ bebree afa no ho menkae koraa no berɛ bi ɛbɛyɛ sɛ yɛsi yesu aba wɔ kooko ase sɛ yɛkae sɛ wɔasi wɔ kurom ha no nti abusuafoɔ na abia ɔte ɔfayɛ asubɔnten ka kyɛ sompa yɛdwumadie no yɛsɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi no wɔ hɔ a ɔma yɛ bi ɛde asom yɛn yɛyɛ no kora fi wɔm yɛnkae wɔ nti wo ɔdwene sɛ
saa nipa no kwa no bɛte ne nka wen saa nipa kokwa obɛhunu wen ebia ɔfa yɛ subontin to fubre bi ɛwɔ radio so ɛno ka ho bi ma nka biribi a wokotom no nka wankotom kasa bi a ɔka yɛ eguso a enei no ɛna ahyepu life wa besi nɛ yɛ won nsɛm bi wɔ hɔ a ɔno ne kan yɛ a menkae ba akokra no kaza mpapre so ɛno nko ade mekae na eduru ne kwasi ada pa na ɔfase ɔka foreign story a aba see you radio no wana ɛhe na ukotie ukobutu radio no ho akwai sɛ sompa no ha ndi ye ka kyerɛ amanfo sɛ ebia na obi etie yɛn obi ɛhwɛ yɛn o biribi soronko a ɔpɛ sɛ ɔde kɔkyɛw fa yɛ osubonten a ɔmfrɛ saki ɛwɔ 0244 809641 0244 809641 frɛ saki wo frɛ no a wo se me wo akyɛdeɛ bi a me pɛsɛm de kɔkyɛw fa yɛ osubonten me kae no pa eti bi ba kyɛw bɔmɔden na wo ne saki ɛmɔ saa nkɔmɔ no 0244 809641 0244 809641 na ati akosia bɛda wase nyankopɔn yɛ adom a menim sɛ ɔkyena yɛbɛdi nkɔmɔ pa okay bɛda se akosia agye wa akɔdeɛ ɛna wote ne nka no dwumadi a wato ne din suahunu a ɛhyɛ na menim no ɛno ɛna wɔde akogo no ɛnkyɛ me kɔ lawyer hɔ na me ne lawyer akɔhyɛ yɛn nkɔmɔ no ase ɛnɛ obi bisa sɛ ɛdeɛ ho nkɔmɔ ɛna yɛbɛdie na menim deɛ yɛtumi de fa baabi a sama ka kyerɛ wo na menim no yɛtumi di nkɔmɔ bebree akosia ka wo kɔ but mami on sɛ wo yɔnko bi a na ɔne obi edeti nanka ɔhwehwɛ sɛ nka ɛbɛdane awade yɛde bebree asim wɔne deɛ tɔfie sida nti asɛmbisa ne sɛ obi ne obi deti ene de so mo sa na maka no dating no nti they are not so me na no wo say o ne na twempra eno de mu se mudu enti mo ka ne dating mo fra no ntoma enti se obi a promise wo say akosua me ware wo wo de owura hye no mu ebi kura utimi ye bibi de ma no udwetre bi eda ho kwata ma no to da kura bi a mobile yi sui na wo send bi na wo de ma no ebi su kura wo asem to no a sebi ebi kura onya ase wo de na nso bi asem asifie no wo tutuntuma wo ye hu nuane wo de kɔ sa nipa kro we a wa promise wo no se wo ye oba ana wo ye bema na wantumi ani ne promise ne so a no breach sa de no a emra mu no de akwatia no ɛdeɛ na wo so ye na yese bibi ho saa o entina mi ke se tina lawyer abetra we entina na minim no yo na mi ke ene na minim no abusiafo enya asem ketwa lawyer wa ha ye ba abebɔ nkomo me fa seda kese emfama 21st clinic the sciatica expert omo eka ho bi na asomase a me di dwumadie ebrewo me ka sciatica for de anachi say me ka wo to ase a etwetwe wo no omo won krabata be se edu enwotwe omo number 0540311311 0540311311 Oboasiko junction ena omo uduru takwa sisi ya no a Roman stores eho ena omo ewo Kumasi omo ehwa overseas omo won kran omo tema omo goso sunwan brekum enkranza kyerɛ sɛ enya asɛm ketwa kyerɛ sɛ omo bo adwuma na nya woto ase ehwehwe wonko yade bi a etete wo no bomoden sɛ wode wani ɛbɛkyerɛ 21st clinic asoye na akɔgye ayaresa na aboa ama wankasa no ho atimi atɔ fi sɛ ewiase da bia meka me se obi benya wo a na efri yade ama man kama sem efri yade mabregu yade nso timi ma wo bregu to da wo bebre wo a wo benya sika wie no yade asiminie na yade no ba se de obesi atete wo abrabɔ no wankasa no wani ntimi nyi ewo wiase a obaye nti bomodin se wo de wani be che 21st clinic aso ye bia kaso a omo ho tema omo ho sanso na anes domi asem na making enkran domi ho nso omo ewo ho takrade nso efie kuma number 9 21st clinic asoye ewo ho go so any branches ahodo no nyina ba bia ni dwabo so debi so ho nyina no omo won kokɔ
Kofodua ɛhɔ nyinaa no 21st clinic aso yɛ enso ɛwɔ hɔ sɛ na medi kan kai no number no ɛyɛ 0540311311 0540311311 ɛnyɛ wɔn nkɔmɔ mfa sra kɛseɛ ɛnsan so ɛmfa ɛma gye back driving school abusuafo gye back ɔmo number ne nie fa na mmoa 0247 595 975 0247 595 975 Omo Kumasi Krofrum traffic light no otra hwa Polos Hotel na ewo ho no ehwa na omo ewo na no kwasam ni se ufra chirichiri na oteme nkakra na omo nice hostel a omema obabi na ni nyina ka wo hyehyɛ ho na wada kama na omo ansa na wo betra ka no anim no ntete a omo de wo be famu no wankasa no wani beje keke kire se wo de wo be classroom a kire wade road science ahodo ani niam bi a fa driving ho no be pa che wo beto mbo ase a kire no omo cars ne nso no air condition kama ntuti mu a wo se to da wo sua ka afofra na mfifire wo da bi omo de no ente saa na owura no wa botra nkasa eti bomode oyire oba ana wankasa wo mu bomodin se odi wani ebekire krofrom na wakọ na oni womo akoto kese kama na abo asoro nkokwan so many lawyer be hye enkomo na se but mame monyum we ansana many lawyer ahye enkomo na se ha eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM I've been searching all my life, so much love, so much joy. I've been looking for the love that I never found. You came along and took it down. Looking for the love that I never found. You came along and took advantage with a vintage act of age. Oh boy, hey, you lied to me. Circles got you circled. Oh baby boy, you're such a loser. Growing older, still a geezer. You can cry, you can run, you can promise me the whole world will not take it. Hey, you lied to me. You lied to me. You betrayed my trust. Tears, no more fears. I've been thinking about the way you make me feel every day. You can cry, you can run, you can promise me the whole world will not take it. Hey, you lied to me. Don't wanna hear you. Oh boy, you're so funny. No more money.
Kasanya Church. Fachamati. Mando Muhura. Sadan Sayam. Before. Fachamati. Nephew. My trust. My heart, yeah. Oh, baby boy, yeah. You lied to me. Okay, we a baker on Cobra. Or say, although no question, say, what did you try me? Tresse, Bibria Shaman Fobo. Ama nenyi bebrenya broki hata nya asem ketwa na emano eninya no mo efise emema echiti mano doso meye bema minim ni ameka abia lawyer de on sheda ntemase but ono anim se asem die mu no emema abubu ma akoma edoso emema ahye mabo a ade wo matwi aboso enya de opa firi won ho awi a ene wayi won totwene no edoso eche ma omude ehye emema ni ema je obi a wo wakokoduro bone ena woni wo hye brasia na bema ba ko betimi ade ti ma be nanum oba be no wakokoduro pa wo se wo betimi ni mema mienu ade ti enoso ntani ho lawyer oh sir mini amanti inti na me kasa asem no so ho mema ha dwene doto mema ha dwene lawyer so wa unim sense me ba mo ho no ana ma be sungu mo so mo eche mema because mema de she mani eche ma enya sa mum nete enye mema na de she mani chema sa na mema wa kokodro mutini pini wo mutirim eja manika oh sa lawyer bebre aja mu de mu se mo mranko na yeso ye di anko na mema no ban sa bema ewa kokodro bema bohye okay eto yesi etu a yesi bema bo okay nti bema timi pini ni tirim wade a eya ho ebi kura wo ho a eye ne fere kura so obeka ma na damfo ate but oba de ono wanka kura ma na mfiri na akoma mu obewu na watwa so okay no move on okay na ema ni sa akokodro no nti duru ho anche so wo kan mo nya broken heart de ani obetimi aka se ma na doso na mum omo edi ne yonko achiretwi abo de be ma mema ebrekuru a sa mema ebrekuru apa okay we watch ene nsama ya brusu no ehon komo na yebedie ebi kura obetimi ene ye ahye wo story a ye konumu no ebi a wo ya baba wo bi ana wo ye bema bi na obi de watwi abo so a na wonim se wo mrakwan bi abetimi de na fa so a obetimi afre producer e wo 0244809641 0244809641 yankasa ye be fro na ye ne wo nso ache osua hunu enti lawyer wadaroma eniema bi wo ho a na ye nim se meni obi eye nhyehyeye se ye pese ye ware akwantuo na mpese meni obi ehye ase etu akwantuo no sen na esese me hye ase na ankwanko wie sede me pa emra bi wo ho ana menu amedase ma menchia watiefo na wahwefo nyina na menchia minkrofo e wokwa abreast nyina na me kra mi refi say we PM so ho ya presiding member menchia assembly members nyina okay afi MPP party coordinators amacha o so aka ho okay na said ye wadi kam e ball nyum bi a wo boy ye ni introductions a wo ye nyina no de ku nyina no ene se aware ankasa ansana enipa mienu ene ware ordinary course of event natural course of event sana etie eyo aware is between oba and bema ene na ensensem bi beba azani bibi eho but ye kan wade said yinim no a eyo oba and bema ene ware na said empanifo aka no
ɛsi nsuo bɛtɔ a from medical nti aware bia bɛhyɛ ase na bɛhyehyɛ no obohu sɛ bia na mpratwen bi di animu na oni nipa no ahyehyɛ sɛ mo bɛware okay na san hyehyɛ ne bɛmu a sɛ mo bɛware a ɛno na your friend promise to marry okay aware no mo ahyɛ mo ho bɔ sɛ mo bɛware na sɛ de wiase bibia tie no ɛte sɛ okɔtɔ ɛdan ɛdan wura ɛdan yɛ sɛn 2000 cedis mema 1004 da bi me last 1005 fesicabra na waje na de dan na ma no na exchange obia ti saa nso na ware nso te okay nti contract ena mo be sign mo ba abe hye mo ho bo eno ne contract no contract no ye ka contract a exchange of promises okay say me ne wo me hye wo bo na nso ahye me bo na eno no lawyer pache wo emramu no say by verbal me ka bibi kire wo yamfa ngu krata so yan record ant ho ebi enye phone anase ebi ese ye kasa ye the voice recorder record da ho by verbal ebi kura ye meni wo mi nu ene ye din komo say oh ebi a honorable ebi a me yoba wo hia me wo se wani gime ho obi akora nka ye ho ena me mate ase ama na so wate ase ama me a nti adanse ne hwan adanse say adanse nim the subsequent course of events in Bemi and who say not dance woman and dance in him. Okay. I say I say be who near dance here. It can be who baby waiting me the dance. Okay. In the contract, no said the shas here no. Answer near because a contractor form a woman. Ye free BB offer and acceptance. I dare not me mount me ball now so I jatum say me pay. In the offer no I say a clear say a manager. And I say a branch manager no no so what happen so ane me so manager whichever form it will take na say offer and acceptance in enya ba wi a enti ase aye adwuma wo mu no Sompa 93.1 contract na answer na because the contract be valid no there should be consideration okay consideration and say utia ade ni tribo the consideration no say a pen in the can once and say 1 CD. Now what you to me so obeje 1 CD na. Say me de 1 CD mount. Okay. To 1 CD no consideration no. Anti e ba ware no so ayi sa plan ne hyehyɛ no mu a. And also the say consideration e wo mu ne say e betimi aka be bit say forbearance. Sompa Me oba 93.1 and also pay me and mate ase. Enti open me amate ase no. I will give away something. Said you names and plan for you know. Yeah. It be an abebem, you bem consideration in the form. And sana a bicurana will be for be bank or be warem. It sounds a major diana tumuntino. Okay. Mintimin co and for non son a diano. Was our idea, yet at least ya can remember when you did and it was all about a barco. Say a bano monogamous marriage, one man, one wife, no crowd any we are seeing in a back. Sompa Enti 93.1 body can my answer no minti min konko fa fro enti I will forgo those ones tini nyina bibi na me hwere okay the consideration no ebia no okay enti eno no nso eba ho consideration ne leg no na eno nso so aye adwuma na emramu ni aka say there should be intention to create legal relation okay I say the me no aye ni nyina mu no kire pefe say ye pese ya ware na asem so ba mu a emra betimi aka bia na won ka bi okay na anamo aye tu oni bi ho aye tu inadvertently ya adwen nkoso but enhyehyɛ na wo ye ni nyina no emra na contract na mo twere no sa eno ana mo ye no o ka so pe o na o ti ase anso o pe na afedi o timba afie ebi kro o safo a o timi beda na okọ o siniema mo ye aduane o nso wo bo ne ho ka obi timi do obi koto adwumam school mu no osuan ade ni ade ni nyina that's why we any people so any people so na so ene e kan say eduru time a manso aba ho a ye de pieces ni betuetu aso a mo hu za dance ani ni okay the same thing say yes asem bi ni dance a ye betwa mo ba bi ni de aya dance and na the twa to no in the form of a valid contract no ye be kan Sompa 93.1 na eno no ne say
ɛyɛ meme no na wɔ contract enti nipa foforo bia ntimi mfira akyiri ɛmfa meme nkɔ court ana ɛmfa nkɔ court ana wonya adeɛ bi wom ana wonya chafa wɔ saa hyehyɛ no enti sɛ mene omienu ɛkɔba sɛ mede hwam a o ma me ntimi mɛfa me nkɔ court saa dabi enti sɛ yɛmfa ne sɛ mene wɔhyia wɔ mpratwe mu a yɛyɛ nhyehyɛ se yɛbɛware wahyɛ me bɔ me nso magye atom na meyɛ ɔba a sɛ ɛkɔba sɛ break up bi ba me ma me ntimi mfa wo nkɔ court nka ho contract na mo hyehyɛ no nka ho o papa ntimi mfa nkɔ court obia fufuro ntimi mfira kyire mfa mbɛkɔ court wadanfo bi ntimi nka sɛ on de asɛm yɛ nahi nti on de o de bɛkɔ court ama ɛyɛ wa nipa no ɛna abetimi de akɔ court mpratwe no wa nipa na asɛm no fa ho no wona ɛyɛ obetimi akɔ court akɔpɛ mpatas de bi ana bibi ete sa free court enti obi afoforo bi antimi mfra kyire emfa asɛm ne nkɔ ba bia emu mienu de akwatia no betimi de akɔ court ana wakɔ no akɔyɛ bibi na we nyina no ansa na court ebetimi de adi dwuma no so de ɔka ya no agye sɛ obenya bibi free court no agye sɛ dance ya ewom sɛ ampa we de nhyehyɛ nyina akyerɛ sɛ oka mo yɛ nhyehyɛ sɛ mbɛware ba ko ho akodim anan ho nkodim mu kura na ebre lifespan obetimi ne ahia baba bi one no obi a mfie aduonu mienu okay one na tena me nya mfie aduasa no eze usu wuja no hwe mfie aduasa no ba epe be ma aware ene oba wo mfie aduonu miensa epe oba be ma aware a wan ne benya bi kan ene de 23 no benya no more yes wono that's what was tiny time you are fading out of market okay potential men on betimi aware no at that time no obia oye responsible bia no about 10 of them are emu 9 aware nti no wa mani pa no wase ne bre okay etimi ye oba afa etimi ye be ma afa be ma bitimi de oba akọ nursing school wa ye den wa hwani nyina akọ akosi na oba no fe de obeduru brebi no o se na wokra onya me class no so wagya na sim be man investment awaye nyina no fi se daachi bi me ma e ma me be nurse enti bi adaachi bi won so betimi aso ne mu bi ni wa brabom no eno so akoyehwe buada enti ba ne sa na se ode court na adanse ewo mu se ampa ono na de ko school yes ya court ebeka na asem ne bi e de ama no okay abusiafo ene mene lawyer George Opon ena mene no ebo nkomo afa se obi ene obi edi nkomo wo kokoa mu na eye nhyehyeye asama ye kan no enye se ye foa mpena twen so ene de pese obi ate sa asem na se ba na menim no ene ye mbotai pa ne se ye pese ye hwe sa de no fi se nsem e ba ye nso wa ha mrante hini wo hoi no amane a wo hunu ba akono no oha na obi aba meni be ma bi ya ware nhyehyeye meni we yesei menim se ye beba ba beduru kra se ne bi ampra twenu mu no awo firi mu aba ede na wa akire enti lawyer ye pese o to bo ase na ye nhwe se enei no se meni be ma bi atena de nti amani abre ma no menim se emma di ma hwamo dog ene de menim de o be kan me mete ase because menim nua no mema suban bi a omuwom na obi wo ho a oni be ma atena say 1 year eye 2 bi a 2 months 3 months ebi kura enka onye na dwen but asem bi a wo kan ye to ni trimu ntino we jai no kuma ni bibi ade amawo sana wo so kura ebi kura wo ba foforo bi a wode wano ato no so wo nkyɛn kura we de ye dan na wo be dada no sa no meka no wate ase afa de ye kwa ye duru kwan mu a wo se dabi mentimi nware obi mu lawyer yento ye bo ase na family dosuko ewom se eba ne sa eno ne ye friend breach no se me na minim eno ne breach no was promised to marry ne de ya chirechire mu contract a wona na form ne ade na fe wudru ba bi so watwe break wona ne nkobi mu no eno ho na breach na ba no okay na breach no breach of sa promise no e wo mu atrapo emienu ahodo mienu a
the edi kan no Sompa 93.1 a friend no anticipatory breach. Okay. Anticipatory breach na 88 and say now about trimu popa says and she na no ba na ye no uni so Sa bema no. no about trimu po say your ba say bema Ahyase no. yes okay. No about trimu po ana say yemfa ne say what she oba bi say de wo kenya na ne na ye hye this year wo march okay ye wo memu ha and na waka kire ne say medo yenhwe na 2023 okay 14 February ebi a my birthday na sa Valentine's Day no ya dofo da ti sa da na mpese ye ware okay wate wase enti mo ko na bedru be 30th December oba ne bete no no aye fro ko ada so okay enti ewom se ebre na wo hye oba ne se eduru ho abeware ne nso de nanso wanamo bi a wadi kan tunti okay ekere se sa anhye no nya dia obedi so okay so you anticipated the breach wo ye wa bo utirimu po se sa anhye we wuni so okay agi se ebia enhye a ne ye hu sa ware no ye ko ye nim ne besua egumu ahodo miensa okay ye wo amamra ware a friend customary marriage no okay and your ordinance marriage and ordinance and only one wife no okay and your Muhammadan's marriage and only the be man wo ho kwan so ko nan okay na say customary marriage na ne ye ho hyehyeye de a se koba se anticipatory breach no say 14 February no wa hyew no nuru na emu akọware esansa ware ne ye ida Muhammadan ana say ye customary law ni ntino ohun kwan so ware bi ka ho okay enti ehọ no ntimi nka say wa breach contract no ana say wa breach ni promise no because ebre wa hye wo ne nso ewum say ma hye wo bo say me ware wo me nya ware wo na emum madika akoye oba ho ade e wa so kwa esan say wo de na me no nhyehyɛ me no ye no eye customary marriage ni ntino okay me wo ho kwan say still eduru ha me sa ware wo enti eno no de se duru ho na so wan ware wo de a then wo bu mra no so na ye say eno no de breach na asisi ya na akoba na non performance ye say aso ba wa anye the breach ni yahodo mienu okay anticipatory de ebre ne nso ne nso ne ye bia wada na di ntino e kire se nhyehyɛ no woni so okay ena ba kon so non performance wo hye me bo say me wo be ware me atwam wa anware me enti eno no nhyehyɛ no nso wo bu so na yes eno no so non performance breach na eno nso adu nti saa we mienu bia wetimi de kokot na emom say even ebra wo hye me no nso ye no na okoye wedding nware bi nka ho okay enti kire pefe say me no de nya de betimi abaso ti saa anticipatory breach na ho no me ntwen ma February 14 ni nuru ansa na mdo akokot me tes wa ware December na me nso ma twe me krata na ma frɛ me lawyer na me so me do kokot empratwe no on say lawyer nsama okay na because the enti am bi sasa no na me kran person bi sasa enti se me ye bema na me de ma no to obi so say me pew me pese me ne wo e ware a sa asam na me de ma no aka no eye chinchina e wo se me ware na mpratwe bia na wo se dan ya ware na wontimi spare na wo kotwere wo no aka kire ne se wo be ware se de me ne wo date enti ye date no one oba no onye babu no bio two enema bebre wo ho forbearance obi beba so wo be ware no obe rejected because onim se tofe akwa ho okay ena obeye obeba ofie bema o bachelor boy who did okunu wia na wapia gu mpaase obeba no na price ha dokunu nyina okay o box aba kugu empanatifi o towel ebi gugu akonwam ebi obebo obo ani nyina no asi atide room bibia kama osiesie wo kama ni nyina ya esom ni adwuma a wo ya ma afei bi abekọ adwuma beba kra no say so man chop money fine that is the it goes hand in hand senti no no nya awo no ti se wo koja na je se wo mom ena emra na kwa atia wo enti no wo a wo se wo nko
Ubu mrane so no enhyehyɛ amoaye no wo ubu enhyehyɛ no so no wo na emrane bɛkɔ atia enti mobi a mo bɛkɔ no no wa kyerɛ sɛ enti no wɔkɔ kana sɛm wɔ court no sɛ abranti mhu no yɛ frɛ no tɔfe akwa ɔsɔ ɔbɛware me ɔne ma yɛ nhyehyɛ ya tena mfie num ni mfie num yɛ tena yɛ no sɛ mehwɛ memra masɛ no wɔ ne ho a na mehwɛ adwuma a mayɛ ɛne Sabre na me mfie du no num sese manya mfie aduasa mfie aduasa yi sese I'm almost out of market ebi kura eba bam sese wabon trailer no enko okọ a me ya babawa no na metimi akọ club metimi apie metimi akọtena pap bi metimi ne mrante ne mabawa kwagimani metimi akọ pu enne me ba no esanza akora ne ka me ho nti me ne obi anso obi so ne mu nti me kwa enko ekwa be na be ma fa so hu me no aware me enti me ka we nyina bo mu a papa judge jempata sika esom busei efama me kromo na ma o sa manfo dem lawyer say pa because the enti am bi sa o sa no de enim ni say empran keke na motwe ena mi fi say akwantu na me ne woko ba bi amaduro no afa de kwade bi kwa makohunu obi foforo manage no ho e chen wo nti yakwantu ni yemfansi wa we say nipa no empran twen de we krata bi anaso bibi anaso e be de akokot enu nti ni afa ne ma fosa no na me obisa wo okọ supermarket na akohu say apple go basket im ebe miensa bi go mu a yakeka keka ho ene aja agum ena de akagum ne fresh also okutobi okọ ade akeka ho no ne de agum fresh no obeyi de se ne meyi fresh na de akeka wo de se minu nipa kro keka ho say what the mrabi you me say the baby amity when the lawyer was mabu ati amiame okay wow obey was far now babunu a wakeka ho a oboni trailer mienu say we just we wan na me fa de akeka ho no abra fresh ne nam ho nti e honom no e na court no behwe no no so aka na sema ebi ama no na okwa na court entimi nhye ne chenchina twan so onware wo and no the specific performance the court be any obeye e was ade enim na imum compensation there damages there men kan sa damages there court be je ama no empra twen mu keke no enya keke wo woni oba atena woni be ma atena be ma bi do oba akọ migration wabọ ne ho ka wa yesi oba ne kokodru ba bi a wadru yie no otwa na ni hwe na chi no o se papa ne nya ne class and the investment I no aye physical, emotional, time and everything. In the anya kwana. Tiese emre bi man empata. Emma or no so na kuma toni yem because ni se obi bone abra unya empata bi enfrimu. Emre mu no. So we be fum obi a either several wrong or either thought or whatever it breach of contract or so breaching contract promise BBM there should be remedy for it. And it's all your bema no shia oba now say ohima me do me pewasem be say me no etra na me new date a adana obi wano e ka kire no na no apama beda montem yes mo sign contract no so no tia sign contract ne sada no tia asem say promise na wo asem na wo ka no ade no afa ne tra say da bi o say no unsa me ka kire ne say wo do no na odidi agora na okay wo na ka kire ne say wo do no be ware no and the lady took your word for it enti wo no asem na wo kan ye no say wo do no be ware no e no no agina so ade ne ho amaw eno ono nam eno ono wote ena mugu su tu anamo na mokomani na mokomani ne koduru brebi na so se wu nkobie mu a no aka na si abonten abisa ne kwan ne esi yetuo ena musu munya ntubiem ena mi se ba bia duru no mintimi ntubie bi kura mahunu bibi wo ho amani nye that we come to defenses okay my say akwanya bi wo ho say ene wodo kokko to awon so wo bibi ade be twa age wo ho yes there are defenses wo wonso so enema a wonso betimi ade ayi wo ho ano wo court se court de ekọ akon adu ne ekobo okay enipa no bo okon adu wi a na court ama ho kwan no ayi na no na dance ya obi a wono obi ade aba
na yahwe na yasiesi asem no enne ne na asem na amra we bawo way back 1915 okay nipa ode asemi bi ekọ court no sa case ne friend Kwame Ado versus Adwoduku din yemi de Kwame Ado wani Adwoduku sa ema 1915 yes wow Kwame Ado ene de Adwoduku call Abuakwa state ya hoda krono kra omo friends Achima Abuakwa oman hinenim ofori ata the first okay eno okoka kire ne se Adwoduku eso obe ware me ne no ahye ebo se ebe ware okay ema mede komuade necklace krampo atun komuade adanse ese Sompa yebe ware 93.1. wow omo akọ animu adurumire bi Adwoduku so onware biem onware Kwame Ado bio enti Abuakwa man hene tenase na ofori ata the first ne abadwa for tenase no omo hwe asem no mu ano mu se no kre omo saa etwaka no saa apam ne da omo ntem okay ti adanse abem otimi akira danse ama obi agye atum se o no kre na empo necklace ya eda Adwoduku komu na adanse okay na saa danse ni wi edi no ntimpanifo no ebu asem no ni munu no omo se sa wo so nware ne de ha ni na twa se opata no oba no mum pata be ma no okay so na so nware bi okay enti eso opata no ne necklace na komu ade na ode tu komu no ode ma no so ode na ade ma no wow enti one of the locus classicals in breach of promise to marry ensemo a tetetete asia court de adi nsemo a bepem na iba akono no wow nti o se on pene dia on ware ne dia ene fana na ayi ma no nti de kire ne se mo twempena no mukura no ba akon ade akodi obi ho na se kodi ni ho na misusu se meware unti na mede sa ade ne ma wa ebi amatoka ama me no mienu na ekoba ekina so nware me bi mu a na che se eso de me ka abreme so your bow so your bemo eso de na ade ma no because me to ma in an anticipation of the marriage lawyer so kan sa ade a kan ya koboso but ebia oba anabema mu date no ebia oba wakokro mu hu bibia efe wato ode abro ebia bema nso wato bibi ode amount ebi kura Christmas time wato bibi e de amount wato ntoma bi wato ebia atare bi de amount niema bi a ewo ba ho ana bema ho wato de amount se koba se ba ko ye na dwene se mintimi ne wonto aso biemu a ade bi a wato amount no all right se oje na ade in an anticipation so wato ma no se me pese me ware wunti ena mato amawa okay next ade ne nye perishable bi a consumable medi ana ade na say ana bibi na ade ne wo ho say ade we laptop yi me na mtoma wo say me yere menim say wo kwa na me kunu menim say enti na mato amawo next also nware me bi mu a in the you know ye twa obi ekon ba bi no asem ni die ni siesie mu no esa ade a sa ade bi ode ma in anticipation of marriage no na ade ma no esa ode na ade ma no oto nyesa onam no oto laptop che onye father Christmas okay ta oto ma no oto ma ne se ye be ware you yes anya ma ni nyina in anticipation to the marriage okay our nso aso nware me bi mu ade na so family laptops aka ho also ogina o ka so jinko ade a eso de ma no unless we decide se fa say be mo say you ba eso na ade ma no amato nkonwa ne fridge abegu da minim se mbe ware na nkonwa ne ba manya ba bi atena me ba fridge manya nsu anom ade ekwochen ya so oja be ma na minim ade ntina me fridge ne me nkonwa so fa hey what in any action what the court na say also pay damages na court assess na no crese there's this promise kunwa no so ampa on the toy fridge on the toy ni bibia say we return lawyer de ntia unse wo kama ye dia me hwo de mi nim ananka ye nim de na program ni di na me nim me de nanka me nim say
se aware sem bi betumi akokɔɔto a anaasɛ ɔbaa ne bɛrima ntɛm asɛm betumi akokɔɔto a na yɛ ɔmo yɛ awarefo a abusuafo agye atom anaasɛ mmerɛmu no yɛde akɔ asɔɔdan mu akɔyɛ wedding a mmerɛmu no na me nim sɛ empna ho asɛm etimi kopie court. Why not? Ɛyɛ nipa ne nipa ntɛm court eni hɔ sɛ medi awarefo ana medi class of people bi asɛm. Omudi nipa ne nipa ntɛm asɛm, company ne nipa ntɛm asɛm, nipa ne company ntɛm. Bibia ɛyɛ anchinywa between nipa mienu de court ebedi. Nti when mo ba friend na sisi ana. When it's as simple as a breach of promise to marry. Me quite in an action for a breach of promise to marry. And now me remedy a me hwehwe ade a me hwehwe se court be ya ama me say wanye mpata de ema me. Na mpata no and na court e wo kwan ya ofa so assess. Okay. Wo de beje mpata no. Okay. Na me nim mpata no e wo mu ahodo miensa. Ye o de ye compensatory. Eno de adwobre me court say it won't catch the actually. Cheska we man. Adwobre. And you will be wo no ma. And no de punitive. Court no e be she da atwe aso. Hey. Aye. Court no e be she da atwe aso emu oden. Wow. Because asem ni bi wo no ma e be di be wie no. Na oba obema obetimi aka say woni pa bone. Okay. Obi ogina nche any reasonable person yeah be unse kwan odi nipa na fa so no. Enye papa eni senke banesa. Because ebi na ye ken ebi a abrante afi na wo ko school. Okay. Ababa we edipa e na ode support. Ebi kura dan amotimo ona akɔhan. En wasoso mu a ebi a school fees kura ono ana boa o ma utua ne ade wasoso mu a ena ode wo akɔduru baby a wadu watimi akɔ university ebi kura akɔyɛ masters ne nyame apagya so akɔnya dwuma kɛse bi afi na me nim obetwa wani ahwɛ no wadidi ama ne bi adi na ono wafra ne ntema no ama ono so ayɛ hyɛpɛ na ono so hu sɛ ɛsoma o som yɛ ne dwuma o di bo awo no mfaso abaso no okoduru soro ho no ma ohwe wachi ya wose we die onye ofata ba onye oba oseso ba. Okay. Ti wakofo oba afoforo ti wudidi asem ne di oba ne ya sa na se court ko na dance ya ko oba ne be kire nyina kire se on na hwe o ma wie school we ko ha ye se bi kura abre bi mu ye den okoton ne maame agapade bi bi kura asase entoma bi kura de dan bi koma han bibi eje de beboai saa kura mu a na wakoduru de waduri entinka aka se minya nware o empra ne ye twen entimi nware obi em no na nti semra bia ni ho a tinka uji se fine entimi se enka wabu no kwase a saa na nka akọ. Okay. Nti eno no court hwa ase no obehu sa oni conscience. Yeah. Enipa sabe de obi yeso obi true kohwe nkwa. True no kohwe wu. Na de ono do akọ akudure. Na se wuja na sim sa ade a. Ene court no omma compensatory damages. Obema punitive damages. Wow. Na so obetwe waso. Because ofi say what why ni so odidi obi ni se edidi nipa. Okay. Ade ni chesa ade na why ni se edidi nipa. Okay. Enti ebi wo hon so a court no behwe say adantemu anya punitive. Okay. Compensatory ebi enfimfin no why hu say o ma punitive a ese mu oden dodo o ma we so a wafa ho ade dodo. Okay. Ene ono a be kire na adwene say damages ni nyina e court adwen kire. Okay. Court no ene be kire say ade we say ni enye no and the discretion of the court. Ni mom court no be hwe access ye hunu obia asem no say the sikba ye nyina ena wa hu na ode adi dwuma no agina so de ama ayi edi nzuzo okra na ne mo be hwe ni bi no apart from mwa ode aboa no. Okay. Ebi na ne ye kan say one na wo miensa the woman is already out of market. Okay. One e ko for ba miensa ne mremu
ɛne no akɔtena ne ahwɛ nkrɔfoɔ ma aka ho abrade e won new year eba ɛwɔ hɔ ebi nso so a age is not on the side of the woman was ne na tena ma emfie nyina biti na wie na ne mfie ne babunu mu mfie no asan wie no afei na wo se wugya no ti court hwɛ we nyina keka bu mu a ɛna obehunu compensation damages no sika ɛso wagye de mo oba no ɛde pata no abusiafo we honorable lawyer George Opon ena meni no atwetwe nkomo afa na menim titiru dwumadi a se obi a promise obi se opese oware no empena twen titiru we a komo ayedie nyina nye bema wahye da kofia kohuna busuafo atwie trade na wagye oba wade odabi ana ya fra busua nyina betwa hia ne mom esuma se dwadi ho komo na yeboi se amrantie ne mabaawa ne nam suma se twempena ye plane se ebe ware ebi kura wo ho ayonko bi benyen ye ma no hu ne edidi nkomo namase se de ebe ya na eno na ye hu se ene no emrantie dodo no no ahyehye mabo ye be ware me ware wo me ne wo tena ye be ware bebre abedru sabre no ni abema no ye no kire se ababa ware nya de se obe wa no ena ye nso de enim ni senka wo be kokoto de a kire se adansie bi te se krata bi a wo churo bibi ono so churo bibi eja mosan a kire se we de ya adansie trodo amedeko but we de okana no keke ne kire wo ena wo so wo je pene ena toda kora bi a fie no wo komu anipa wo ho a nane nam kwanchen a no okwa kowura ho toda kora wo maame ate wo papa ate obisa akosua mate se wo ne kwabena bibi wo montam o dabi ma anada because ehu bi wo mu ompese obehu eno ho nkomo ena ne ye ne lawyer Opon George etwetwe ho enkomo no madika ka kiro bia wo sa how we mu suahunu we mu fre producer e was 0244 809641 0244 809641 na producer entro wudin emfa ento ho na bia bema bi de wafa kwan bi so oba bi so de wafa kwan bi so de eboro yeso no ne adane ama mrante hene yebo afari ketache wo bema na nipa nipa ene pen ho asem na wankasa no wo de ho akọ enti abusunafo me wo question bi bisa lawyer se empra twenu mu no bia abrante no ebi kro ko school yenye ya adwen se ye ware komodie mu ano ebi oso menye sika kakra na ye be ware de ye da chinti pese me koto plot bi na ye ware a ye wo a yetimi akotena mu okay wakoto plot no anase ebi kura eja branti ohwe na kwani abadie mu a ose de eyire a ye be ware yi no ana mahu ni amani ji ohu no wo be wo a e wo se nkwala no bi a sori ko mekwa kosi nkwala wo school ntie ne ebi kura menya ka bi me ho nso ebi kura bo me kakra ana bi a oba no ti asembisa ne se sa ne ma no ekoduru ba bi na brantie ne se mintimi ne wonto akwantu no so ana oba ne se mintimi ne wonto akwantu no so a sabe sa plot na okotoye no ka no okotoye no oba no wo mu chefa ana ba ma no wo mu chefa eno ne asama ma bisa lawyer ba lawyer ma me monwum wi mi wi a masia ba ho na koshi wi wa be ya no ama me
abere chinya asifia ai kesi na yehu me panyi ba ko frɛ me sisi a wo say lawyer wo pese ya chi Ghana memma nyina atuma lawyer dia wo kika ko idie se mpratwe pa de because we say amanfo si di amanfo sisi mu ni promises amanfo ama de wo ye di doctor lawyer pese ya chi egu mo obi asam no enye jingu mu ni nyina ne so be hwa kwan yi na won hye ball rough yeah asem okay lawyer ye kono me bisa question bi na say I say me ya wura japade mu na me sure say no so your full topic no so ewo ho e be di hu komo na eno no de say empratwem say de medical aka say tete ho no mo ma ajodu kun de necklace no okay e de ma kumade no e de ma kwa amiado no sa na tie say ba ko na ato na ade a o de na ade be ma no so say ye pese ye warranty na me to amade a o be return na emum se me na mato me car bi na me team me no wo twempena no mato me car na me team there you have no right of claim se me car na mato team no so there da bi and there eno there ye na say bi sukura me a me de me ho ball wo no me ho srade na ma se wo betimi a kira dance ye se ebia me ba yi usika na 10,000 me na me de 5,000 so so ne koto car na there ene de eno no de 5,000 e so nsaka sa na say eye car no and you have title to the car by virtue of relationship na there I just ukunu na awere no na lawyer wo kan sa dia suku na wo kɔ no a ebia me boa wo kɔ me ye hyeto ama me ye we di ama wo ama wo kɔ ne sa ne ma no ebi kura school fees ebi kura wo kɔ no sabe me na be ye washing wo fie me ba mato semina ma besi ma be yese no wo wie me no twempra no na school no mu no we numu na wanya adwuma ketewa bi akwa no wanya scanner de ato a me nka ho eno no go into the consideration for the damages okay eno no court no be hwe saa eno ni nyina na wo de ahwe sika eso ojema o patade okay but car no per se ni dey say if you don't have direct contribution to the purchase there untimi nka se car no wona ne dia na emum court be hwe ni nyina na ode asesen sika ese ye patade de ma oba na be ma no okay de ne ho akokam no court be hwe saa ne ma ne nyina eniema bibiri ho a court be hwe ansa no waye saa mpatade no na eniema court no be hwe no kra ne bi ho no ma stress a enipa na fam okay sa dance ni nyina wie dura obo nse nipa no stress a say wa fam ansa na like ode na fam no eno ni nyina court be quantify okay ami ehun se sai obese wom say bi anya ade a esi ho sei de ba court no be abuse okay sa emotional stress we had na fam de we discuss na minim ana say loss of virginity bi kura oba wushi ana na onkan suda okay ono akote ano na wabi epunu ya wie no sese no ama gate no abu atom okay tie no no nyina no court behwe sa nyam bia no okofo oba no na sa wode ne hu si ama ne kunu ne daachi kunu eno no enyina na ensem ni bi wo ha law no se enche wa obefa enema bi tra obefa no tra okay eduru mre bi a ensem ni bi wo ho a wo ka ansa na wanya oba no se adanse ye wo ho pa se na wunim ana na ese wunim se asem a wo ka kire oba na nya no kore na oba ni gina asem no so ene te wase a ene o te wase no no da ya sa dance ni kopie sa e can amount to rape everything I rape straight rape say yam fan say why vasectomy bema o atwa won kwamwa so kire say won obi okay one wa hospital ene ayama ma owie no bema bi wo so nde won obi into akwama hospital ye twa so a ontime ngu biem oba bi ahia wo bra woni front of yakwa no me show TV so pa o okay mani je ho said you tie pa de o kasa ya me de onipadua said you brand fe ya brand te ho fe minya o banka mepe okay so e ba de so pede a send metimi no wa wo bi na also betimi no oba na wo o peso ne ne wo
na wonya wo seso wonya wo ba ene wate ase say wonem be wo de a ene me no betena okay na wate ase abra wonim pefe say wo untimi ngo enti say yeyi saa consent na ode amano no ode ono oba ne mpene so no saa consent no if it is found out that it was procured by deceit okay odada no yeyi consent ni firi wa akade rape say rape no ni nyina ne say ono oba beda abra wante wase na so wante wase anka lawyer oni menwura dem ho eno na me kire so no oba eno ne friend rape no oba beda wante wase okay yes you had your way without the consent of the woman unzagana had the emra no oba ntimi rape bema okay I said the emra net no because there cannot be penetration from the woman's end oba ntimi eno oba bema na okay said the yeah bema na oba da bema ntimi penetration tie no no rape there for mema nko okay enti so no oba da abra without consent eno in the friend rape no now wo consent no de ma wo no koda ye no you procured by deceit yes o kan bibi na edada no wonim se no kre enti se chese me ka say woni ne ba wo no ntino atewase ana se me pesa me ware unti wonim se wo ntimi ngo because wa ko hospital se ntwa wo kwamwa no se ntwa so ti unya dia betimi awo enti lawyer se o kan sa dia na chese se de wo kire no se me hu a eba mitrim preko pena me ka cho se ohima mani gye wo ho me be se me ne wotena na sa asam na me kan ye no a no ye promise oba no ti ase agitum no na be ye abe contract abeda me ne ntem mano na me de kan keke no and mu keke bi keke da bi se da bi o se and ya kata bi ana ho time am kan ye no say de kokoto a krata na de ya na ye for dance keke na emum krata na ho no wo ko fie se wo bi no oba kan da bi na abedru fie oba kan ho na ye de na oba be kan ho se chese o kan bi kire no se wo so ti ase nti wate ase ne de o ka kire no na wate ase no ye ne sai so be ware no ti o so wa no na ware na ga o ka kire no nti wonen nchase empana ne de o so wa no enye se wo so wa no de wo ne se wo de wa ka kire no e so udi so o ka kire no se wura mpese me no otena me pese se wo ba bi wo ha wotimi ne ba ma bi a wa ya wedding e twempana okay eno no wuni mpefe se ba ma no wontimi nware wo ma ne nyeye because obema no ordinance marriage na aye wedding no one man one wife to the exclusion of all others okay enti eno no ntimi nware from ka ho so oba se bema ni nim ana bema ni nim se oba we bema we waware ehye ka wa ye wedding no nim no obetwempena sempena no ankosi na so wo kwa ena mpena no ntimi nkosi aware ena ntimi nka se odada am so obeware me because why wedding okay enti na wunim kura na emremu no frɛ bibi you ought to have known either you ought to know you ought to have known or you knew na wunim anana so hunu okay because obey ma why wedding there obey da ware waka na yere ho obviously enti eno no ebetimi aye defense for the bear man me see anana na mo my wedding ono anso ya we okay na emu ka kire ne se mi ne yere eno wote wase ena ane na kwa na watwi na benfie num na fe oba no ko fine house wo yere entu ware na enye ya eso onya compensation so the court as a court can be manage bra wase no ne dina no sa no charge no ye say man kan no kra nche na ana sesen say breach of promise to marry na wo se wo be ware no ena wo breach promise no na breach bia anso ese the consequences na minim enti se wo nim se wontimi spell antwere se wo kan se wo be ware ne de a ese wo ware no se wo so wo be ware no na wa anware na sunsan so wo ebi court ku feli ebi ho court se wa hye me boss wo be ware me na aseni enum no court be hu se la bo hye we de
we dia enya asem a ibetimi agina so hye obo so obeware na no utrati akem na emum sa dance ye wo pefe so hye ne ba ene eno no de na ukokọtọ aniema a wo betimi de adi wo ho afofi aniema a betimi de adi wo ho afofi a ebema wo so watimi e de twetwa wo ho bi ene se ebi ne adi kan kan na oba ne nim se ma ware dada nti men share ne boss me ware no eno ye defense ebetimi nso aba se bia oba no on chastity me se me ware ode na nso me hwe osuban ya kofi de ko ya de ko ama de ko ame de ko de e de no ma ware okay ti ano no betimi de defend on say me hwe ni suban ya me ware na enye ye adanse ne say obi amene ne te kofi de ko ya ode ko okay ko ame de akọ so on transfer ko okay ti ano no sa ande court bi abeje watum ena bi won so a na bi a insanity say enipa utimi yare wo bre bia okay yes e be ware de na nso abodam a e de ma ware okay ti ano no de tim de twitwa no obetimi de twitwa because reasonably you cannot say obi ne obi na minim entana dem obviously it won't work okay ti ano no obetimi de twitwa no ho ena ebi wo hon so a na odada no okay ebi a mimi hia wo no o se tofi akwaba no so abusunya we de mi bi am okay ena me nso me de ejina so na me ka se bepew ena ye nyina yate ye ho ase akire mi ko hu ze o ye tofi akwa media metimi ajai asen you misrepresented yourself to me. Wow. Enti se me no o se tofi akwaba no tofi akwa enso wodin a me fi se abusunya we de mi komu a me no me so menye din okay ma se ne tofi akwa se eye obi a wo kwan fa so ware o obi o kopedin obi o kopɛ sika obi o kopɛ animonyam obi o a otimi hwɛ personality okay se akroye brane minyane ba ne se so a ebi usi da bia mpanifo okroma o mutimi che obi mo mo mada bia obi a personality ebi abusunya bia ufiri mu ebi a edin bi eda wo so na mi sha o se tofi akwaba no enemani age enam de abos na me no tene yakoba akire yen kohwe aye se tofi akwa made no wonya tofi akwaba okay tine se me madada what that mean ti misrepresentation ti me no as pena me se ho no foundation no was horo enti untimi nka se me ni ba me ho so se asemo aka kire me na enti ama me so me gina so bepe on enya sa na tia eno so be ma no bitimi de ayi ne ho ano lawyer ma hu say am sa man for one sam o munya on bebisa na yenko Facebook ho na yenko kan niema ba ko ebi kura na obi di question bi aba wo ho enema bi ahoma ne ntem obi kura wo ho a ebi o no story na wo question bi a opese obisa because we na menim enko na this hard we ebre wo krom ha any ba bi a wo hwe free join yen Facebook no Sompa 93.1 FM YouTube no enso Sompa TV kama na yese market ya panso we Tarawan Media adaroma na ye di show yi ebro ye fa no na menim hye no nso lawyer George Opon na ne meni no efa emremu no sanso PM presiding member ewo Kwabre East okay Saki tough sa mahusa amanfo di achinye wo ba bi omo no lady be frame me no say me bisa lawyer okay question be o say one ne mpana na ho we dey na ma focus on ni nipa na ho on ni nipa na wo date ai and in fact ukabuma sisi o matena 3 years but omu edi 1.5 e Ghana and a bema na tukwan now say before the man be tukwan na 6 months before so be tukwan no o promise say omonya ware nhehye but utukwan no okodi 1.5 years and my friend akache ne say in fact onye na hwe oyo ba bema bia be pese one betena
but na me nim ono de ontimi ne ntena biem nti obisa say in this case no ono oba no onye den na ne adanse na ye kan say obetimi ade adanse a ekire say be ma no ka kire ne say enya ware nhyehyɛ bi kura me no ka say ne bia ono kura akɔkye a wo maame ana odo kɔkye a ono nso maame na wode ne kire ma ebi a me kɔ oba mpese me ware ne ni nti bia na adanse abem say odo akɔfi akɔkye a ana wo nso na akɔkye a wo maame be maame ne tini ayaye ye se ye be ya ware nhyehyɛ ye be ware nti o tu kwan nti bia be ma that advance say the evidence of promise no must be there and yes say back you are oath against my oath I say oh say and I'm so me say na mum sa dance wo ho a e kire say wa hye obo so obe ware wa na say e bo hye no wa ani so a you have course of action obetimi asiu no emfa ho so wote abrochire ana wote ba bia you can issue rate here and then copy of the rate shall be served on that person. Wow, obetimi edi ho ase. Hey, any lawyer over branch because you the name be good so papa. Edmond watch it. Okay. I say please lawyer. What he I say young country lawyer said you all can in fact or ha and them afuaba. I say you want us to go to jail. Please stop. I'm happy our ladies are not listening. Bonali, listen, I say watching you live from Antwerp Adesina. Okay. I say I really love this program. And our Odani Ventures or Macro Junction. Also say, as usual, now my name is live and clear inside Odani Ventures Macro Junction. Okay. Toffee, you do all. Gabriel Martin said, "Good evening, Toffee. I can see you." Okay. Now Naomi Ade Kesi. I see great show by all standards. I'm watching you live from Pechin number 2. Okay. Ochidako says Sompa, more fire. Anthony Opon, I say Akosia, keep it up. You are doing a great job. We are proud of you from Argentina. Nana Pepra, I say watching you live from Stivo Metals at Timothy Marse. Hannah Arthur, I say good evening, Toffee, and your team. Powerful. There's a message in there. Message in there, but very powerful. Charlotte Free here say, Toffee, in fact, you are doing a great job. Watching you live from Santasi News Site. Kofi also say good evening to you all. Watching you live from Oshim, fantastic program. And when watching then you can know. Kofi also said Toffee, you teach us power. So watch them a day pa. And I move na me nim. Kofi also say it's just dating. Was he just sana man for no just that's an amika chelo e sana me man afa say we dey e mpranpie keke now na di do say dia we dey ni enim amanfo betimi adam na enim etimi nkofo bia minim omo pa dey in fact if you na kure omo sunu gugem den because a court nsema e be ba omo sunu believe e be serve omo latest papa nti my boys montwen Toffee yantoaso mate never be ahoma ntem kakra because lawyer me feel say amanfo dating obi kro ho a won story a opese yiti me ba cho ahoma no 0551931931 0551931931 0548931931 questions in the bar lawyer be yano ne o se troto ho e bi was stories ankasa nebo mamen ka wo say je back driving school na eboyin ama yetimi di dwumadie e de abrew me ba cho omo e wo kumase Crofrom eho ena omowo ena 21st clinic the sciatica expert adwumaku emienu ena eboa ba me de na menim abrew yenkwa ahoma ne so na bia na obi wa asembisa bi anase bia obi e obi bia opese woka me ba cha wodin ni ba bia frame me free Toffee ya friend watch me kasa first time asuma lawyer can you know what you hey lawyer o pese de mana nani mo fa my the Nigerian muntie ya da wasene sempo de boy Toffee da wase da was yes pa hey nyame hu nipa mobo jaza mo mpa bo nyina se ma ne ntie mboa mu de munim de e beto mu sese ya me ba ja udin ni ba bia frame me free hello me ba cha wo so
Hello. Yes, sir. Acho, who also? Okay, my meaning in free some say. Oh, me acho wudi ni baby afre me free. Me kase flash time. Okay, kwa roma mintio. Let's say. You want to here? Any hour. Me catch us a no trip. I'm catch here. And this way. What up? There's a more chempra. What I just hear came from. Now I am a more over every day. Hey, Kroma Sembesio. We watch out, didn't you have me free? Me pacho me de amankwa me kase free kwada so. Okay, amankwa ba mintio. Masama mo kan dia ma me ho kura adwiri me na me wasam bi busam pa. Kwan da ho. Ene se me ho ga obi. Na me na ge no me ka che ge ne se me pe no. Me pe se me wale no, awale na. Ta ge na ka che me se wani obi na chi. Na nipa no enwale na yem na no mo twi. Bo ma tena kwa edim kakra de be nipa no enwale no. Na me se o me de me pe na wale. Njasuma ge na ka che me se nipa no ne se ne kura o ye muslim no no so kwa die. Nti enya ade a obetimi atuba ne nipa na kwa asore nti sade a maka wate one me betena na emumu no ompese one nipa no obejai nipa no abone dimboni anase yi nti no one nipa no ebejai ama meneno te die that what you me say ending of this year we promising is ending of this year no one boy na one nipa na kasama omu bejai omu ate mo ho ase omu pese omu jai no be afa the way nti ba kan match me ho ase end of this year no bit nya baba ya me dia ma me na dwene te se walefo manti bia woni mi salary ameje manti bia me de ne sika emma no pepepe te se walefo na me se me ditu mo ni se saadi we no de ba na me tinya ya fa ho Si okura imo ye na me nim de asamba ba krom ha o hey papa you akukodro okay somebody be wa some ma lawyer ya no nya sa okay so wo chiro dem say me watch I radio you know man for volume no man for my wife. Hello Kafra wati me watch wudi ni baby afre me free Obi agbe yi mo mi abe my baby mi brother for the because the boy me boss me dey bre na ene ne manu nyina mo ba de mo mu tie nya so gbe mo me fia ba nanu we dey lawyer Hey, that's what I remember. See, Shimbani did all. Nanti me ba unti wone na twempna na nka peso ende. Hey, send you bro. Obo ha ba ye bi nyina fre. Na say ye fre. E mu play cars on. You know you body and say you go dey you. Kaka odi enko obi de. Me ba so wudi anu ba bi afre me free. Hello. Yes sir. Debacho, your friend Koju, me kase free kwada so. Okay, Koju ma mintio. Debacho, Obama no way, Ishan 2018. Ishan na na Ishan na say o business the business is flourishing. My vision no vision so ni say o ne show na me na betina. The person go say lawyer say you need that chance. Everyone said that or you not doing say on the internet be ma but you meet me na court. Okay. So 2016. 2018 I'm in share. Okay, Jenna, what how many years? 4 years. Didn't na mo ware. Oh, say ware dey na mo tu dey nkaka. Si bia ku dia next year dey bit ni ade aka say e betina. Mate. We watch we ni baby afre me free. Kafra went me enyina so. We watch we ni any baby a ofre me free. Sompa 93.1. Oh, also. Good evening. Oh, oba akwaba me nua ma no ba ko aba. Tofe. Let's one from Sanka bibi be me. Fra. Tofe. The person be lawyer ma me say. Me so me obi date. Ono do si the book catch me so o yire. Okay. Ma me catch me say me. Ti na so for so me e o catch me say na yire na be me ama me ti me ntena.
Okay. Ana matena se nti se ni pawo. Mene ne ntemu tia, metimi de number court ana. But why any wedding ana? Why wedding? And so catch them say. And yet they never say na they never say me am anu. Okay. Nti le pese mi bisa lawyer say say ni pawo wa kasa so ya tumi timo amene net no. Ti se ba se wo kasa wo timi ne ntena bi mu a metimi de number court ana. But what in that time view do saying? 3 years. Ne mo twa kwan. Mate lawyer, ma wo se watro. Say ne lawyer wa e won sem yi anu. Mba cho unsu di ani ba bi afra me free. Mba cho me free. Okay. You from saying? Yes, I'm anti-vera. Okay, anti-vera mba cho ma mintio. Mba cho na mrawe no e ba ya cha na sa fe na ba. You bit bizarre. Se ba ya cha dia. Ono me man mo de kapa o. Modi kapa because modi ya film insitiasi no na lawyer kase ene ma no hyewo ho so no mo nkasa ne ma kasa ma anya me de because e ma hye ho so pa a chen me ma me problem ne say we worry me guy ne worry yinyama me Sompa 93.1 sorry da ko pa so worry bi ma 5 months. Oh, if I can't be a so review. Inti, Yanante Hoa Koswa near Bushing Focus, I was 6 years, Shannon Warrior, or Ben Modrew. The bonny says what you want to be near me. And can say even many of them crack and say, Sebby, or a stupid crowd. Inti me in the Bushing Focus and said, any woman send me. Of a pack, I'll say, me wins, may was in my dear to me. Kimisha dia kona na me na kakra na agenta trabeba na dia kira bisine intimwe bi bai mo suma na ofa edinsa any ska 20 million old currency say em fa na am say no even on crowd me ka 5 million even this I scan na obisiana panyin vinsa na sa ko e bisine 18 years. Hey, 18 years. Yes. Wawari ejaya fourth wife no neneti. I mean fear because miniska. Sompa 93.1 Ni obi amegeni be konti susama. Beba, what in your wedding? Yeah, blessing you see our and you blessing you see. Say hey, lawyer. Time is okay aso. But you didn't be afraid me free. Me pacho me do osu free estate oku message. Okay, osu mamintio. Me pacho ma sem bi say se me hunu oba no. Na mam na sia se me sha obo se me be wale. 93.1 Na mpese etna. Se dize wasesa me sha bo. Wale me sha obo. Da yen transem no. Eno no ye jaya bibi bani ye jaya no so still na me man mo pe kwan bi afa ho je mo pe word ni keke na asesa he said me pesa me no tena na na wo no yeah agree say ye be wale what you say okay lawyer obe ya no me pesa me fa cost be 2 pe na afi de me lawyer ho na me ba cho wudi ni ba bi afre me free Toffee. Watching a master about some specific busalo as well. Make no visa. Yeah, Miss Median say many lady be at now for 3 years. Now, lady no watching baby, but no shame college. But when I say, or teaching which an answer about several female cream, but I'm soon the same worry. It is I'm meeting no quarter night. Okay. Also, not saying 3 years in here. Okay. There were 25 years or 32 years, but still now I'm a panel. But I say, or teaching which I'm asking. So there's a child saying, or me 7 years. Oh, Mate. Okay. Hey, Odo, more some day we do agro. We be cry, be we show. But you didn't be afraid me free. Oh, Obadua. Abna Pukia, okay, Mammy Tio Abna.
mmarima no yɛ sɛ ɛmaa no yɛtie paa yɛkanto ɔmo ato bye bye obi abɛ respond mmarima no a mobɔ mpaeɛ no masa meɛmfa kɔɔso ne nse anawafo obi bajo wodi ni babi afrɛ me firi sa na memo adwo mejo so be mena asema wo ke de me de pa se no de la ya betlo okay na ma wi ni me se woni ma gere yete because me no be a chance se sa bi we a contract me no be a contract mo je obetu wo si ko le kan ko se me boa okay I said driver adwuma passing the extra ticket but let them say one as a contract unuya unya hoto the masipa say the program be nyame hira mo no me nyanza no die no kost na yesa ade bia amen ate me da se aha aye Sompa 93.1 FM dwumadi yi ye fa no na menim ye hya ase adwoada na ye de abesi yawada na mum hye no nso se eye fache entremu ena abedru na menim no lawyer ma wo so what church questions ni bebre nti wo ya na wabonita em se course ne de ba na eba ne questions ne de ba na eba benya sure say this week or say next week em say nyame man kwan twa say sa atwe ba na ensem wo ho o hwe omo questions na omo bisa na wo ya ni nyina rhyme enam ayi baako okay na de ye say omo mfa nhye omo tire omo ntiase ne say yen kan so no obi twempna na ne gyae a no keke give course of action and no betimi amando akokot the year can breach of promise to marry obi a wahye ne boss obe ware no na wono wote na koduru brebi na so won ware no na so lawyer asema wo kan wunim say bema bia ni ho a oni wo ba ahia fofora wo pese woni ne ko out a onka ware sem bi ntu na tirim so o da che onka ware sem de ne no wa na sa yiri obebisa eto da sabi ebi kura namu anigye moroso wo ma timi hyebo e wo ho eno kwa na mebisa sa no e ba sa ebo na ye adwuma it depends oh sa lawyer what must it depends na I don't know like mo selesa and namu bo she ne e be depend that we are there you be said about promises so no so dey na asema am say hia me pa na mu ani die muro so na bia kwhye bobi a and you bo she hu na ngosi hwe and you bo she hu yes ne hu and so I baba and you bo she hu no lawyer da bi o and so bo she hu sa say na o de mafro be pona misa na ma keka nsem bia o se no no che and de bo she hu na no kra hello kra adanse wu ne say anasia kesire ho lawyer enko ye no wa for questions o ma bisa no de eyempana de eyempana se wo ne oba no o ma ne ti ase se empana na abeso on ne twen wani na je ne ho na ne na ekọ obi okra amne omo ewobi wo omo friend one night stand don ya de my love at first sight yeshia kwiki hwan nsem bebre okay udru kambuza omo woni bebre ebi ho friend understanding obi on so we have a thing there are so many things so many terms to it enye mu bia na yeka de yeka ene obi a wahye ne boso obe ware no okay na mo anware say oba say bema munya hyebo se mo be ware na adanse ewum se mo ahyebo se mo be ware na ebere bi koduru na se so won ware biem dia ehonom no because yemfa ne se ofa obi so odne kokono ho koduru dweso na asi na contract no breach because me ka se me kokono ho nya dweso ye ka se ye be ware yan ka se ye bija wokwam enti eno no de se woni defense bia ebeboa amoayi tun afase de a ene u breach de a ebe eyi na menim afi papa bi se wo twen se oba bi wa ko jai ne boyfriend no na ba be ware se nka ya ware a nka sa our se first one ya ware a ye obi ho no a wo hia no ware na mo ose me ko jai ene ko jai ukunu bra ne yan ware se wa ware wa by reason of public interest and public policy untimi nya ho hwe
obu kwase a ntimi nya ho hwe because o contract na nkasa no ba bia start free no amfa yi se nya wo a ebi anko ne kunu ana one na yere ne ntamu ansai ti wo mo aware na out of something o mutimi ba wo ne kana o kugya no na oba na se won so anware wa enkoze hwe public policy se ba ne sa wan hwe ya obi a bema obi akugya aware na I say you benefit from your own wrong. And not the court be anywhere or between at the amount. Nemum say and plan or monotry. And I was what I say, will be the line so. No banner wobble home. Now on the bear manager. No any jay we are when your full control. Say you could have control. Okay. And they are was and so on whatever. Already know who will be that. Okay. So reasonably, you cannot say we breach any contract here. Okay. And I wouldn't share one as any partners. Why? And one more tiase. And I'll open out. The baby do not say, "Mammy, I'm casting to my water or my young water. Make a water and menenete dana or your home ye. Go by and timing waremino. A bear my crowd and Quebec be a customary marriage. If you beat me, I waremino and now Muhammadan. Now, Obinzo so say, one bear may be a date in a bear mano. Aware, I'm not just saying so aware, I wedding. And no, dear, and penetration in the neighbor. Your friend, no, Madamas. Okay. Inti, and Panana one nation, one more tears as well. So there's no promise of marriage. Okay. One and Panana and nation. There cannot be promise of marriage because in any case, where the kind our bako, our wedding. Okay. So no crown will free on which be warewa. One, the law will not recognize that marriage. Okay. Two, Obana Nikunun and the Dadano. Obey me a chew bear man no Obani in by reason of bigamy. Ah, sir. I am so wouldn't pay face my wedding. Obanu kunumumi no my wedding. Nese oba from no obe ware no. Wouldn't pay face why a wedding no warewa. They can charge the person for bigamy and you can go to wow. Yes, we beat me at them. Beat me at them. Yes. And the lawyer won't name us one name so because once someone walk in the air, they say one man, one I bear my solution of all others. Now one I bear my and cancer cobo hudia. One I say, I worry now open. One man, one wife, maybe one man, one seat. And walk away. Lawyer, a binum so you say, Sir, wedding and as if for no, no one tears you. No one tears ya, send the unya broom if you do what. Now, why do you know the whole more damn sebit? Let's all don't such a crater be as ya. Wouldn't me make us any engage me more. The presumption is that what wouldn't be also what tears here, and I don't such as it. Lawyer, and doesn't go be a cosa. You know, baby, a free santasi or say, Miss I'll say, so only ni panatana. But I will Phoebe and I was so many do be and now a production or be a promise, you know. Young fan is a mrada honseki, so promise sooner a free 1 year call and a free 3 months echo and a free 6 months echo. And there and found wait me a dimple so many years and there are cases are Ubo ha, why and one day, Ubi crowd how I ban 1 day. Okay, I said 3 months time may your wedding. Said 3 months nickam no on your wedding, I bet you may see you. Yes. It's a non-performance. One other timeline to him say, "Wait, me share Baba will be okay university." Okay. There's no way anybody can marry that woman, that lady, on your wedding. Right. We are seeing that is all what she wants. Do hear so yeah, wedding. So you can be brigade, you can be who, you can be what. She doesn't care. So when you're wedding, forget it. To be a you was half one or only the end say wedding no and open and also the kind of 1 day 3 months time your wedding 3 months in a trip be a fear to film you know your money and wedding so it has right a course of action with me see oh yeah my baby say on also new no a giant no na worry no giant no na me now who can be assaulted in a court. Okay. Now court assess compensation or the amount. Now court of your amount. This is up ready. A brand new one. One in the giant if you do what you
na do betimi asleep on your right oba na be ma na ko ware jaya afi untimi na mo pitiri na nsore masa okokot okay satan now here dem fi do nwotwini and ntimi nka say abrem ni scam de okokot because they say no marriage, especially marriage issues okay legal aid omo aban wo lawyer for here tu omo kan betimi aka wasem bia ma okay and the no de any reason what ya see atena ba bia o ma ne nso ho a ena obi nse on ne girlfriend no chance yes in the country okay France president there any choice France president David Emmanuel Macron they year China 25 years that time we saw na one ne year ne kire na no mo ade o ye ni student the so no anope or China 25 years Oba no mum che be man 25 years Emmanuel Macron France president the age in the number it doesn't matter your choice as far as you're more than 18 years no you can decide to marry whoever you want that's your choice name say one any date na say obetimi de na say mo ahye say mo be ware na say in the course of it na also won ware bi mu dia san hye ya won ne wo so promise to marry no we breach there why not obetimi akokot lawyer aka 4 minutes near sorry na I say you should be 2 minutes na ye sorry na news for no beto aso wo bibia ene de kan yi no pe say lawyer ene de asi wona menim so no in fact mema bibre de ka na menim say mema bibre be ya hwe yi on say on say ma no so ma trato ana say serious because no obi nim say there ade ba ko mo nse no so no say enye so no obi twempena keke na wo se won nko biem na akọkọ to obenya o wasembisa na no yeo na emum eye enhyehyɛ ye ka aware a amaso okay ya hyehyɛ se ye be ware oba ne so onware biem ana be ma ne so onware biem eno there you have course of action okay na emum se ye twempena keke de ne se boshe bia nim se ye be ware de a emuti emu ati lawyer no de mien kan si supin say mpena twen bia no boshe wum ene o so uni a wo so na ba ma be na yi nya na miken ebi kura empa so nkomo ekoso no boshe bia kwa na ahyehyɛ wo kura ni nyina no e wo sam mra no e capture saade ni nyina so obeti ni nyina nya dance on say asem no de ko ka kire judge na asem ni si ye dem ho no ni hobi obi ani hobi eno no mo kan kire Juliet say mesre no fra o fra me no hello what on fra basara o what si bio so bi sa o ya me madam o university okay o chere ba there when we doing first degree okay yes but na why but okay university na we no omonti ase say okay bibia ni adanse evidence is the name of the game okay entibia odo kone namfo party o introduce o meyira mbe ware ni okay we ni ade entibia court kura no adamfo pictures ni ade okay minya yie wababi wanya yie makobi ya ye bon san kura no ya bo asomasi na adamfo musa kan mamu asomasi na adamfo a oba ye se ni nyina mu no mo ahyehye okay dance we nyina da didi a court be kan asem ama lawyer me da CP Yankopon ya adoma me se yebese ahia and then 70 yebeso abi egu so 0244809641 ochina rade adoma me ne ofa adejatin enso ebehia e wona menim so me ba cho Saki na Rocky Junior Adaroma na omo produce show titru Kofi Ameka Kofi Bless Kofi Blessed ono enso